Mema w'akwaaba de ba Emergency Ghana TV so. Megye di sɛ biribiara bɔkɔ. Ɛnɛ deɛ, yɛsɛ yɛ yɛn nsa ka wɔ ha sei no, yɛ sister bi de n'asɛm abɛda Otunoko na ne life experience ɛna wabɛhyɛ wɔ ha sei no. Ɛno nti no, hyɛ video wei ɛmfa ma wo nua bi. Ɛsiane sɛ wo nua bi ɛrekɔ tebea wei mu bi, nanso ɔpɛ sɛ ofi mu, ɔnhu kwan a ɔbɛtumi afa so de afi saa ɔhaw wei mu nti hyɛ video wei ɛmfa ɛma no. Ɛsiane sɛ lady wei asɛm a wabɛka wɔ ha sei no, ɔno ɛna ɔwɔ mu ɛna sisi a no wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛfi mu. Ɛno nti no, yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video no ɛmma sisi a yɛmfa video wei nto yɛn ho fo papapapapa. Yɛ afei na yɛde yɛn ho ɛrehyɛ bet mu, yɛmfa video wei nto yɛn ho fo. Subscribe na like na fa comment nso ɛba comment section no ase. Yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video no Maame, ɛmma maame. sisi a. Ɛyɛ na wɔn no wakasa den. Abusuafoɔ, momfa nkyɛn, yɛntumi nyi n'anim nti sɛ ɔte hɔ na wohu n'anim a, momfa nkyɛn n'anim. Mempɛ sɛ obi bɛfrɛ na ɔnka nkyerɛ sɛ wo nko a wobɛfrɛ n'anim nyansa sɛ adɛn nti ne yɛnyi n'anim. Woanhwɛ adeɛ wobɛteɛ no, wo maame ne wo papa ne abusuafoɔ ne sɔfo koraa yɛmbɛhyehye no ɛfiri ma no. Meda ase sɛ obiara mfrɛ mu sasa. Maame, wo phone wadum no? Me ne awura no phone. Ah, wadum phone, dum no, dum phone no. Mempɛ sɛ obi bɛfrɛ wo na w'attention ɛbɛkɔ hɔ. Dum phone no. Ɛyɛ China phone anaa? Aha, China phone wodum na ɛyɛ dede, wosɔ ɛyɛ dede, wonya message ɛyɛ dede, nyɛ sɛ yɛbɛboro koraa abu phone so asa aka ho bi. Wadum na wie? Fa ma ogyama fa boɔ mmɔ so na onum. Meda ase, yɛni nkɔmmɔ bɔkɔ deɛ kasa den o. Aha, nyɛ duru baabi a wobɛsu, kasa den. Ɛmfa na wofiri na waduru baabi a waduru yi? Hwan na ɛsɔɔ mu de woduru baabi a waduru yi? Hwan na ɛhwɛ wo? Pacho, me nana. Wo grandma? Pacho, ayi. Ɔyɛ wo maame maame anaasɛ wo maame papa? Me maame maame. Na ɛhwɛ wo? Pacho, ayi. Wo maame, wo nua mo yɛ sɛn? Me maame ankasa deɛ, ɔwɔ me nko a. Wo nko a na ɛwɔ wo? Pacho, ayi. Wo maame wɔ hɔ? Pacho, daabi, ɔni hɔ. Wafiri mu? Pacho, ayi. Ofiri mu na wo mfe bɛ sɛn? Pacho, mfa nsa na mewɔ bɛyɛ 10 years. Wohu na bɛhunu te si yɛ yɛsi firi fam anaa maame wura ha bɛhunu maame na Pacho, wɔwɔ daabi. wohu na wohu no? Pacho, daabi. Bere bɛn na wohu sɛ wo maame awu? Na meyɛ akora akora, na mewɔ 10 years, 10 years naa mu ba na menya na menim so awu deɛ ba na menhyɛ da mennim deɛ menka nkyerɛ no, na mennim how a mesi open up to someone. De bere bɛn na wogye to mu anaasɛ wɔbusuafoɔ hu sɛ wonim sɛ wo maame awu? Pacho, mewie SS no. Na wohu de ɛyɛ dɛn na ɛbaeɛ na woka kyerɛ wɔ mo anaasɛ obi na didi w'atam na aka sɛ wonim sɛ wo maame awu? Ɛba ne Pacho, sɛn? daabi. Ɛba ne sɛn? Pacho, ɛne sɛ na ɔmo de bia na obi ba maame hɔ, me nana hɔ, na sɛ ebia ɔne ne edi maame ho nkɔmmɔ a, me nana ka kyerɛ no sɛ menkɔ, menkɔ asɛ ɔde ɔsoma me, ɔma me excuse sɛde ɛbɛyɛ a mɛfiri hɔ. Nti ada obi ba ɛne ɔbusa no asɛ ɔbɔ maame din nti na me nana se mensɔre mfiri hɔ na Na oni ɔsoma me. Na onim sɛ wo maame awu? Pacho, onim ba onim sɛ menim. Nipa na ɔba ne wo ɛbɛ wo nana bɛdi wo maame ho nkɔmmɔ no na Pacho. onim sɛ wo maame awu? Pacho, ae. Okay. Nti obusa no ase na maame soma me, maame soma me sɛ meka kyerɛ me Grandma me soma nana wo? Pacho, ae. Mafrɛ ne mama san nti aka me hɔ. Ɛna ɔsoma me sɛ menkɔtɔ adeɛ mmra na meka sɛ o, ɛho hia sɛ ɔbɛma kɔ na menim deɛ ɔde sie me no, ɛni kwan so ɔde sie me. Nti ɛhɔ na meka kyerɛ, mekyerɛkyerɛ mu kyerɛ no sɛ menim ne nyinaa ba na mehu ha me sɛ nkae sɛ a ne werɛ bɛho. Ɛha no? Pacho, ae. Okay, nti wo grandma wote ase? Pacho, ae. Ne age bɛyɛ sɛn? Pacho, ɔbɛwɔ bɛyɛ 70. 70? Pacho, ae. Na wowɔ maame nua mo ka wo ho? Wo maame wo Pacho, ae. nuanom ɔbɛyɛ sɛn? Ɔmo yɛ bɛyɛ four ase five. Mmaa sɛn na mmarima sɛn? Ɔbaa baako. Ɛna mmarima four. Four. Wo uncle no mu? Pacho, ae. Okay. Ba ma ba mefrɛ ɔmo bra. Bra, okay. Pacho. Na wo maame na ɛyɛ wo grandma ba panin anaa? Pacho, daabi. Okay. Na wowɔ nua mo? Wo maame na wawu no, ɔwɔ bi ka wo ho? Pacho, me nko ara na ɔwɔ me. Nko ara. Na wo papa so wɔ yi? Pacho, me papa deɛ menim no, ɔte ase ba menim no. Wabusa because wo maame awu nti mi sɛ by now deɛ nka bi a wapɛ wo papa akyiri akwan anaasɛ abusuafoɔ na ɛmpɛ sɛ ɔbɛkɔ ne nkyɛn, wompɛ sɛ ɔmbɛkyerɛ wo anaa? Pacho, mabusa. Na ɔmo sese? Mabusa, Pacho, yɛsɛ me pa me maame nye me na ɔsɛ ɛnyɛ ɔno a. Nti wangye me. Wahu deda? Wahu baabi ɔwɔ? Sɛ wɔannye wo nti no, woahu no nti wontumi nkɔ. Meboa? Woahu no pɛn? Pakyɛ ada na na ɔretwa mu wɔ baabi na obi ka kyerɛ no, obi kyerɛ me n'akyiri akwan, me m'akyiri akwan na ɔbaeɛ na ɔbɛhwɛɛ me. Ɛno koraa no ɔtwa mu na ɔbɛ ɔbaa me hɔ na ɔbɛbusaa me sɛ me maame wɔ hɔ na me sɛ oo daabi. Nti mehuu no me yam hyee me na me ho woso. Ɔbusaa sɛ grandma wɔ hɔ anaasɛ wo maame? Pakyɛ wa wan wan specify ɔkaa sɛ me maame wɔ hɔ. Okay. Nti na me ho woso na sɛ ɔhu mehuu no na menim n'anim deɛ but sɛdeɛ ɔmo si kyerɛɛ me sɛ sɛdeɛ ɔsi teɛ no nti mehuu no na me ho woso. Nti wankasa nwie no ɔkɔe na akora tare ne bo. Ɔyɛ nice man. Pakyɛ ae. Ɔyɛ nice man na sɛ bia bia woduru baabi wo sɛ woyɛ awuraba na wo presenting sɛ wo papa ni a woyɛ okay? Pakyɛ daabi. Wompɛ? Pakyɛ daabi. Adɛn nti? Sɛdeɛ me wɔn si describe no kyerɛ me no wasesa koraa. Mm. Wow. Dɛn na ama no asesa? Ɔnom nsa. Yɛmfa ɔno nto nkyɛn. Kafra. Eh, obi a wo maame awu na ɛyɛ wo nko ara na grandma na atete wo no, ɛte sɛn sɛ bi a wokɔ sukuu wohu sɛ obi ne ne nuanom, ebi a class anuafoɔ mmienu anaa baako senior baako, yɛdi buronya anuafoɔ, wei nua ni, wei nua ni, Sɛ wɔn papa koraa awu na wɔn maame koraa awu a, wɔyɛ anuanom a wɔnante bom ne ade. Ɛyɛ a wohu biribi saa no a, how do you feel? Hwɛ a me werɛ how. Me werɛ how paa. Me nnamfoɔ nyinaa, me nua bi a na me ne no wɔ, akɔyɛ sɛ me maame adamfo nua, na yɛwɔ store. Ɔmaame ba ne nkyɛn a, sɛdeɛ ɔne ɔmaame si te, ɛyɛ a na me werɛ ahow but mentumi nka. Ɛyɛ a na mesu wɔ mesu wɔ baabi a obiara nni. Sɛn na wosi hu wiase? Wosua saa wo maame wo pɛ, wo maame awu, papa no annye wo, nti wo koraa wontumi nkɔ. Ne saa nneɛma no ayɛ wo no, na sɛ wo maame awu. Nti wo maame wui bɛyɛ 12 anaa 13 years ni? Pacho owui bɛyɛ 12 years. 12 years ni, okay. Na bɛdu saa bere, sɛn na wosi hu wiase? Yɛka wiase, sɛn na wosi hu wiase? Mehu wiase sɛ ɛwɔ sɛ me me fight for me ho na metumi change sɛ maame story a wɔka kyerɛ me na ɛnyɛ nti na mepɛ sɛ me me mepɛ sɛ me try na me me change narrative no nti ma m'ani da fam. Mempɛ sɛ ɔde wo maame asɛm bɛba mu bi wate yɛmfa no nto nkyɛn yɛnni nkɔmmɔ yɛnkɔ ɛhɔ obi a ɔwu no yɛnka ne ho asɛm bɔne wate aseɛ good wo grandma na ɛka ne nyinaa kyerɛ wo nti ɔde no no ayɛ blueprint ama wo sɛ hwɛ so sei mɛmfa ha mɛmfa ha meboa Dabi, na minnim wɔ nkwaberem na nkurɔfoɔ ka ma mete. Nti ɛno ara na mede tuu me ho fo firi nkwaberem mu saa. Okay, good. Ɛyɛ akɔ asɔre? Pashan. Grandma de wokɔ asɔre? Pashan. Okay. Obi a maame awu no adu baabi sei no. Um, school wote sɛn? Woyɛ school ni bɛn? Woyɛ student bɛn? Wɔ school mu? Pashan. Baabi enyi baabi a waduru yɛ, wohyɛ aseɛ no. Pacha. Ne wo SS no school mu na ɛte sɛn life no te sɛn wokɔ boarding house. Pacha me kɔ boarding. Okay. Wokɔ boarding wɔ secondary school anaasɛ bi a. Pacha secondary school mo wɔ boarding. Kɔ boarding. Na mo wɔ boarding pacha. Okay. Na woyɛ leader wɔ school. Pacha. Dɛn na na wo lady? Na me yɛ compound prefect. Prefect okay. Na sɛ de ba abɔnten a woyɛ nsamansaman. Pacha. Mm. Me sɛ na me soso me na meyɛ bi. Metumi hwɛ wɔn mu nyinaa hwɛ wɔn aturo mu nyinaa. Me ma nkɔ dining. Mehwɛ onum ne wɔn atuo mu nyinaa. Mmaa no sɛ na wɔn mpene. Mewura dɔm akyira mehwɛ ɔpant ɛhyɛ hɔ. Te bi a ɛkɔ a mese mmaa no nso mese mehwɛ obi apant. Wɔn sɛ hey hey mese yɛ ne mo nkɔ dan ne. Me nso me deɛ no no. Apart from na dɛn na woso wotumi de boa sukuu no? Na me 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 fa me ma dayfoɔ no ɛkɔ yɛ adwuma ɛwɔ compound ɛna borders no so ma wɔn yɛ adwuma wɔ ɛyi ɛyi hostel. Okay. Ɛna sukuu mu hɔ ahonidie nyinaa. Ɛhyɛ wɔn nsa. Pakyɛ. Okay. After school no result no te sɛn? Pakyɛ na ɛyɛ. Wokɔ second world war anaasɛ wankɔ? Pakyɛ mankɔ. Wankɔ. Pakyɛ. Nti ɛtumi de kɔ uni? Pakyɛ ɛtumi de me kɔ. Kɔ straight up? Pakyɛ. Fee paying? Pakyɛ daabi. Mm. Cut point na yɛ sɛ wonya sɛn? Course a woyɛ? Na yɛ 14. 14 wonya sɛn? Pakyɛ menya 14. 14. Pakyɛ. Okay. Yɛ sɛ wɔ level sɛn? Pakyɛ mewɔ level 300. Level 300. Pakyɛ. Dɛn na wo study? Me study public health, occupational health. Me specialize in occupational health. Okay. Wow. Na ka pɛ sɛ nka akɔyɛ medicine na ntumi anyina do fa hɔ anaa? Pakyɛ, na nka mpɛ sɛ mekɔ nursing. Nursing, okay. Wow. Nursing na sɛ ka wonya wonya sɛn? Nursing na nka mpɛ single number but me tɔɔ tech, wɔn yɛ me parallel student. Okay. Me nyaeɛ na um, UDS ɔno yɛtua school fees ne hostel fees na wie. Mm. Nti mantumi ankɔ hɔ. Ntumi ankɔ hɔ. Pakyɛ. Good. Ɛɛm, hwan na atumi aboa wo ara ma woatumi afa saa nneɛma wei nyinaa mu? Challenges wɔ mu nyinaa from baabi a wohyɛɛ sukuu no ase, wo maame gyaa wo mu a akɔdu level 300 no, hwan ne hwannom na aboa mo akɔduru baabi saa? Patrɔ me nana ɛna me maame nua me nana nua no eh, me wie SS no na me hwɛ ne store ma no. Wo grandma nua? Patrɔ ae. Okay. Nti ɔno nso ɛyɛ a na ɔsɔ me mu, Kakra. ɔsɔ me nana mu. Okay. Wo ne wɔn ntam te sɛn? Patrɔ me ne wɔn ntam bɔkɔɔ. Bɔkɔɔ. Patrɔ ae. Eh, nipa no sɛ, wohu sɛ secondary school no yɛnni freedom. Patrɔ But ae. tertiary deɛ, akɔyɛ sɛ obi ayi wo afiri prisons. Patrɔ ae. Do you have all the freedom? Patrɔ Deɛ wopɛ biara wotumi yɛ dɛn? Ɛyɛ. Obi nhyɛ wo tam a woda. Obi nhyɛ wo prep time, lights out, biribiara saa nyɛ dɛn? Ɛnni hɔ. Nti woduru a deɛ wopɛ biara wotumi yɛ dɛn? Ɛyɛ. Wokɔduru tertiary no, deɛ bɛ life na wapeke wɔ hɔ a wotumi sɛ tertiary te sɛn? Obi a wotie, obi a afei na ne ba akɔ tertiary. Cause ha wonni opportunity, yɛkɔduru hɔ a yɛwɔ so many chances. Wongye exeat, wopɛ a lectures wobɛkɔ, wopɛ a wonkɔ. But D-day no duru hɔ a ɛna abɛhu. Nti wokɔɛ no, deɛ na wo nso woatumi de yɛ a woatumi de akorakora ho saa bɛdu level 300? Mekɔeɛ no, botaeɛ a na ɛsi m'ani so ne sɛ mɛwie sukuu na me nana mɛtumi aboa no ɛfiri sɛ wabrɛ. Ɔno nso ne ba ne ne ba baako ne ba baako nso ɔno nso ɔwɔ ntaafoɔ ɛno nso saa ɔno nso firi mu ɔkɔwɔ no nti wadi awerɛhoɔ akyɛ nti na mpɛ sɛ mede botaeɛ a na ɛsi m'ani so ne sɛ mɛwie asomdwoeɛ mu na me nso manya adwuma ayɛ na mɛtumi abɛboa no daakye na mede me nuanom a wɔdi m'akyi no nso akɔ. Me nua na wɔn maame wu, wɔn nta, deɛ ne wɔn maame wu. Wo maame nua no, ɔno nso so wɔwu agya nkwadaa wɔ hɔ. Patwa, ɔkɔ wo wɔn no. Mm. Ah, nkwadaa no baa fie. Patwa, nkwadaa no wɔ hɔ, wɔn di m'akyi. Wɔn bɛyɛ sɛn, wɔn age bɛyɛ sɛn, wɔn kɔ sukuu. Wɔn awie SS, wɔn wɔ 19 years. Wow. Mm. Menim sɛ eh, nneɛma mu wɔ den. Na grandma no ankasa no no, deɛ adwuma na ɔyɛ a ɔde pushi wo, wo grandma no? Na ɔtɔn nkyene. Sɛ nkyene na ɔtɔn no, ɔboaboa ano ara. Mpakyɛ o, nkyene no, wohu sɛ obi wɔ hɔ ɔfa no bags na ɔwɔ eh, machine wɔ hɔ a ɔde yam. Ɛna obi wɔ hɔ nso so ɔkɔtɔ ne bɔtɔ ba fie na yɛde konko twa na esi mo fie anim ha na sɛ yɛde kɔ akyima. Grandma deɛ no ɛte sɛn? Pakyɛ ɔno ɛtɔ da bi a ɔkɔ firi bi ɛtɔ da bi a ɔtua bi ka na ɔde aba ɛtɔ da bi a na meboa no na yɛtɔn. Motɔn, kwan bɛn na mofa so a motɔn no? Na yɛde kɔ akyima. Esi wo tiri so? Pakyɛ ae. Nti last time a wode nkyene kɔ akyima yɛ da bɛn? Pakyɛ na mawie SS na na menya nkɔɔ store me maame nua ne store hɔ no. Wow, na wode nkyene kɔ akyima. Pakyɛ ae. Pakyɛ dɛm na mawie JHS na menya nkɔɔ store hɔ. Pakyɛ ae. But sɛ wontumi ntɔn, wofɛre? Pakyɛ daabi na menfɛre. Sese sese wobɛfɛre? Pakyɛ daabi. Wobɛfɛre? Pakyɛ daabi. Okay. Nti nkyene sɛ bi a grandma kɔfa nkyene bi a bɛyɛ sɛ thousand a ɔtɔn bɛsi bɛyɛ sɛn? Sisi ɛsɛ ɔkɔfa nkyene. Saa time no na me de um, uh, 70 cedis na na ɛkɔ akyi ma. But na na menim capital wɔde hyɛɛ mu. But na mede kɔ na mede ba a ɔnka mfasoɔ nkyerɛ me. Okay. Ne wɔ wɔ pin up mfasoɔ bi a ɛbɛba mu nkyerɛ me. Sɛ me deɛ nsɛ na mɛtɔn. Ɔwɔ kunu? Pahyɛ daabi. Ɔte n'ankasa fie? Pahyɛ daabi. Abusua fie. Nti nkyene no ara na ɛyɛ n'adwuma a wosua nyina hu sɛ ɔyɛ? Mesua paa no deɛ na ɔtɔn kyele. Na maame maame so yɛ deɛ adwuma? Me maame deɛ metee sɛ ne yɛ so ɔpam adeɛ. Ɔpam adeɛ. Okay. Na ɔsua adwuma. Okay. Na na ɔde wo no. Pakyɛ. Okay, that's good. Seesei no, school na akɔ from one na kɔdu so adu level 300 no, aka sɛn ne wawie? Pakyɛ aka one year. One year. Pakyɛ. Afei na makɔ level 300. No. Nti sɛ aka one and half year. Ne wawie. Pakyɛ. Nti wɔbɛyɛ sɛ three and a half semesters ne wawie. Pakyɛ. Good. Obi a wonni bi, w'anim ni bi, w'akyi ni bi, wo maame nua, wo nana nua bi na ɛwɔ store a ɔboa no kakra kakra. Wo grandma nankasa ankasa na ɛyɛ wo root no deɛ, nkyene ɛna ɔtɔn. Wo uncle mo nso bi boa wo anaa? Wo uncle nom no, obi nsɛm wɔ bi. Me uncle mo deɛ, ɛɛm, maame na na me ne no wɔ store no. Ne mma mmarima. Ne ne nuanom, ne nua baako, ɔno na menim sɛ mekɔ university, ɔboa ɔboaeɛ. Okay. Nti fa sɛ mmoa mmoa ansa na akɔduru baabi a waduru no. Pakyɛ ae. Nti vacation no woba a store hɔ na akɔ kɔyɛ adwuma? Pakyɛ ae na mekɔ hɔ. Ɛsɛ wonkɔ hɔ biom anaa? Sɛsei ara deɛ menkɔ hɔ biom. Adɛn nti? Yɛ vacation no ɛyɛ a na ɛyɛ 2 weeks. Okay. Nti wonkɔ koraa? Ɛtɔ da bi a mekɔ, ɔfrɛ me ma meba hɔ. But sɛ woankɔ koraa na wokɔ sukuu, otumi boa kakra? Pakyɛ ae, otumi, ɔboa me. Kakra. Pakyɛ ae. Nti sɛ bia wokɔ, woyɛ ɔbaa, wokɔ a, wokɔduru hɔ a, nnamfoɔ bɛn na ne wɔn wɔ sukuu hɔ? Nnamfoɔ bɛn na wokɔ akɔfa wɔn? Menim sɛ yɛkɔ sukuu sei no a, yɛwɔ wɔn a ɔbaa sie kamakama tenten ho fɛfɛɛfɛ sei yi deɛ, ɛɛ, wosiesie wo ho a, ɛnneɛ mmarima yi, even koraa no, ɛɛ, campus hɔ koraa no, anaa hostel hɔ koraa no, boys no bi wɔ sika wɔ wɔn nsam a, agya, wo ne wɔn nam a, wonya baako bi a, ɛɛ, obetumi, deɛ obedi no biribiara deɛ obetumi de ayɛ dɛn de ama wo. Na ebi asa wɔ boy baako wɔ wo kurom. Sɛ kwan no ho wɔ, obetumi abɛsra wo. Momo, obetumi atwa wo momo ne saa nneɛma no nyinaa. Obi wɔ hɔ nso so a, ne nyinaa nsono. Yɛbɛsan akɔ club. Obi wɔ abɔnten, obi wɔ campus bi a lecturer bi koraa so hyɛ ho. Ɛɛ, ahokyerɛ ne ɛnyɛ na ebi asesa mmarima bɛyɛ mmiɛnsa bɔ so sɛ ɛbɛyɛ a wo so ebetumi aboa wo na watumi awie wo sukuu no. Wowie sukuu no a, wo ne obi awie. Obi wɔ hɔ nso so a, sika a yɛde bɛma no no, ɔfa nneɛma kɔ campus na ɔtɔn na mfaso a ɔde boaboa ano. Wo deɛ, na ɛhefa na wogyina? Meda ase. Pakyɛw, me ne me nua, me ne me nnamfoɔ na me nua, me nnamfoɔ nyinaa wɔn yɛ eh, mmaa. But la, me kɔ level 100 foforɔ no, me boaboa sika ano de bi kɔfaa nneɛma. Deɛ nneɛma? Ntaare. Okay. Me, meyɛ online business. Okay. Nti mede bi kɔfaa ntaare, but ntaare no nso ɛnkɔ. Nti egu hɔ? Pakyɛw, ae. Na ɛ, wofa no wɔ size anaasɛ ɛnkɔ wo? Pakyɛw, mefaa no wɔ eh. Mehyɛ sɛ wɔ size anaasɛ? Pakyɛw, ae, deɛ ɔyɛ maa me no, ɛyɛ deɛ ɛpam no bi. Okay. Deɛ ɔyɛ maa me no, ɔmaa mu yɛɛ nketenkete. Nti ɛnkɔ Ɛna saa time no na menhyɛ da nnim nneɛma no mu saa nti, materials no a mekɔtɔtɔ baeɛ no, na ɛnhyɛ da nyɛ ayi saa. Nti ɛno ayɛ ka? Pakyɛw, ɛwɔ hɔ. Wobɛtumi ahyɛ anaa wontumi nhyɛ? Mɛtumi ahyɛ bi. Ɛnna hyɛ w'adeɛ sɛdeɛ ɛno ara no. Deɛ mekyerɛ sɛ kind of friends na wo ne wɔn nam no, deɛ ɛba adeɛ, behavior bɛn na wɔn put you on a sisi a me ne wo kasa yi so no, wo so ayɛ connected. Wate m'ase? Sisi a, pakyɛ ae. Sisi a me namfo a me ne wɔn wɔ hɔ sɛ asɛm to obi a, ɛyɛ me, wɔn yɛ mmienu, meka, meka ho mmiɛnsa. Okay. Sɛ ebi a asɛm ha obi a, nipa baako ba no ɔbɛka a, ne yɛn nyinaa yɛahyia wɔ dan mu ne yɛaka, na sɛ yɛbɛbɔ mpaeɛ a yɛabɔ, yɛammɔ mpaeɛ nso a ne yɛahu deɛ yɛbɛyɛ. Nti wei ne too me no na mefrɛɛ m'adamfo baako ka kyerɛɛ me, ɔno na ɛde number no maa me. Yɛbɛdi, yɛbɛduru hɔ. Deɛ mebisa me question no is still not answered. Nnamfoɔ bɛn na ne wɔn nam? Nnamfoɔ bɛn na ne wɔn nam? Sure, me nnamfoɔ na me ne wɔn nam seesei a ne deɛ, wɔn, me, me ne wɔn na wɔwɔ class baako. Wɔkɔ asɔre, wɔyɛ Akristofoɔ te sɛ me a. Ɛna, wɔyɛ Akristofoɔ te sɛ me a, ɛna me ne wɔn suban no nso tally. Nti me, wɔnyɛ basabasa. Sa, saa na mepɛ sɛ mehu. Meda ase pa so yi ma me. Sɛ bi a tertiary no a wokɔe no, woakɔhu ebinom behaviour, mempɛ sɛ wobɛbɔ obiara din o, ebinom behaviour te sɛn a wohu a ɛyɛ wo nwanwa sɛ, ei, na sɛ me deɛ me koraa deɛ menka ho, biribi sei wɔ wiase anaa? Dɛn na wohu? Sukuu no a wokɔe no, from level one no to level 300 no a woakɔduru no, suban bɛn na nnipa no bi da adi wɔ sukuu mu a wohu a ɛyɛ wo nwanwa a na wonnye nni sɛ wɔ wiase so ɛwɔ hɔ? Wohu bi wɔ sukuu? Pakyɛw, M'adamfo, m'adamfo. Me ba o, menhyɛ wo adeɛ. Me me nkɔɔ sukuu na mennim sɛ ɔbaa koraa nom wii. Sukuu na mekɔhuu sɛ tertiary ɔbaa no yɛ dɛn ɛnom wii. Pakyɛ wate m'aseɛ? Sɛ nyɛ tertiary a na mennim sɛ bi a sɛ yɛwɔ ɛɛ fɛn sɛ hall week bi ne adeɛ a bɛrima bi tumi de ɔbaa bi fa kyerɛ kɔ kuntunu hɔ. Wate aseɛ? Command doggy ɛwɔ nan akyi. Nyɛ tertiary menhu bi da. Pakyɛ wate aseɛ? Sɛ nyɛ tertiary na menhu sɛ bi a yɛyɛ biribi koraa na obi afi obi ano life na menhu bi da. Ɛnyɛ tertiary na mehu sɛ yɛkɔ float a students bi tumi bu fu ma obi a obi car hwɛ koraa no a wɔtumi crash obi car hwehwɛ. Wate aseɛ? Obi tumi twe sekan wɔ campus ne saa nneɛma no ha. Na menhu bi da. Nti wokɔe deɛ na wahu ɛyɛ nwanwa? Pakyɛ deɛ mahu ne sɛ. Deɛ ɛwɔ nwanwa wohu yi. Mahu a ɛyɛ me nwanwa ne sɛ yɛn ankasa yɛ student naa ebi ne asɛ wɔn ne lecturers no di nkutahodie ma ne ɛno nso mehu a na ɛyɛ me nwanwa but. Sɛ lecturers no wɔn friend ne girls no bi ah okay. Ɛna mehu a ɛyɛ na ɛna ɛte dɛ bi nso a mekosua adeɛ anadwo tuu ɛyɛ mete mete sɛ obi di obi like office no obi ne obi office ah ɔde na kunturu hɔ. Menhu ba mete sound. Sɛ sound no ɛna ɛte sɛn? Mpabokyɛw mo nto mbo ansa na yɛnhwɛ hɔ. Sound no ɛte sɛn? Like na me me last time ne yɛbɛtwerɛ exams nti metenaa mu maa adeɛ kyee. Me maame masa aba wo so. Yɛnni nkɔmmɔ. Aha na ɛden no. Yɛwɔ ha. Yɛne wo ahyia. Dɛn adeɛ na ɛha wo nti a waduru Ezra? W'akosɛm na abɛka yi. Meda ase. Feel free, kasa. Pakyɛ yo, meda ase. Bɔ wo no mu yie, kasa yie. Pakyɛ yo. Pakyɛ ɔne yɛyɛ internship ɛna yɛde yɛ kɔto akuraase na me namfoɔ me group a menyaeɛ asɛ na yɛka fees ho asɛm na meka akyerɛ madamfo boy bi me ne no nyaa group baako nti mekyerɛkyerɛ mu kyerɛ me na ɔka kyerɛ me sɛ ɔno koraa ɔno nso na ɔ face the same challenge about how ɔbɛtumi atua ne fees no na ɔka kyerɛ me sɛ sporty bet ɛwɔ hɔ a mɛtumi adownload ɔbɛtumi akyerɛ me ama me code a mɛtumi de ayɛ na me ebia mɛtumi anya school fees no. Nti wɔka kyerɛɛ me a wɔkyerɛɛ me hu na wɔka kyerɛɛ me medi meyɛɛ mede 1 cedi ɛna menyaa 700 cedis. Nti menyaa 700 cedis na ɔka kyerɛɛ me sɛ 700 cedis na menya no ɛyɛ welcome na ɔmo de welcome me, nti hɔ na ma manyɛ biem. Nti meyɛ me delete app no. Nti mewɔ hɔ a na madamfo bɛrima bi ɔwɔ ɛyi ɔwɔ tech ɛna meka kyerɛ no, mekyerɛkyerɛ mu kyerɛ no, me ne no edi nkɔmmɔ na ebesi mu na na mekyerɛkyerɛ mu akyerɛ no, ɛna ɔka sɛ saa nti 1 cedi na wɔdi 70 cedis yi, ɛyɛ 700 cedis yi, ɛna imagine sɛ nka wode ebi a 100 cedis anaasɛ 10 cedis na ɛyɛ saa mɛ nka wonya 7,000. Nti wɔka saa no na ɛbaa me so na mesɛ saa deɛ me nso saa ta na menya school fees, menya me school fees na ba na yɛhu kwan yɛbɛfa so atua, ɛna meka sɛ saa deɛ na mɛ download. Nti ɔno a na ɛhyɛ ahyɛseɛ no na ɔma me de sika ba na yɛde akɔ akɔyɛ yɛde atum na Wadamfo no a ɔwɔ tech no? Patran. Nti na wo send ma no? Wo send sika no ma no? Patro, dabi, ɛyɛ a mede tom account no mu na ɔde code no atom na ɛkɔ, ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ɛyɛ saa na ɛteɛ, ɛkɔ a ɛkɔ, ɛntumi mma biom, nti nkakra nkakra Nyankopɔn bɛtumi ahyɛ ne ho animuonyam. Nti yɛyɛ saa na Wodi bi? Patro, ebi wɔ hɔ a medi bi. Nti ɛkɔduruu time bi na afei deɛ mebɔ bosia ɛnna ɛde yɛ. Nti bosia a mebɔ bɔɔɛ no na asɛ nkurɔfoɔ nso frɛ me na sɛ ɔmo wɔ ha ma adwene a na masa abɔ bosia wɔ baabi, na bosia no a mede bɛbɔɔ sɛ mede ma ɔmo no na mede asa akɔbɔ sɛ mepɛ me sika ne back de ama ɔmo, fi sɛ ɔmo wɔ ha ma adwene na ama mentumi ɛmfocus on adesua koraa. Nti mebaa fie ya na mebaa fie, nkurɔfoɔ a mede ɔmo ka, nkurɔfoɔ a mede ɔmo ka, ɔmo afrɛfrɛ me saa, nti na menhu deɛ menyɛ. Nti me sister sika ɛda hɔ ɛna mekɔfaeɛ na ɛno nso mede bɔɔɛ no nso ɔmo dii me. Nti me nua ketewa bi, nti me sister nso ani baa so na wɔpɛ ne sika back na mehu kwan a mefa so mfa ma no. Nti me nua baa phone a me nua ketewa phone a owie ɔyɛ adwuma monthly salary ɛde maa ne sɛ ɔkaa sɛ memfa nkɔtɔ phone mbrɛ no, fi sɛ ɔtwɛn ma me firi school ba me na na ɔso ɔgye me di a mɛtumi anya phone papa ama no. Nti ɔde sika no maa me no na me sister sika no onya hu na na wahu no, ɔma me pressure sɛ memfa sika no ma no, fi sɛ ɔde yɛ adeɛ na mehu deɛ menyɛ no. No nso mede kɔyɛ deposit ɛna ɛno nso kɔɔyɛ sisi ɛno nso kɔ ama me maa me nua na ɔbɛma me sika de akɔ school mu no nso. Patran patran, ɔde sika no maa me, ɔwɔ sɛ mede tua me sister ka na mede ma me sister ɛnkɔba. Tobo tobo tobo, maame no store hɔ na akɔ no, woka kyerɛ sɛ ɔde sister ne ka na sɛ school fees na ɔde ma wo? Patran, ɔde maa me sɛ memfa nto na ɔse school fees ne ba a ɔbɛtua bi, nti ɛno na ɔde maa me. Ɔde maa sɛn? Ɔde maa sɛn? 1,000. Nti na me sister sika no nso yɛ 1,750, nti na ɔde maa me na mehu 1,750 no because mede 1,000 ne kɔma no a ɛkwan a mɛfa so afa kaa na mɛtɔ provisions akɔ school no nyinaa na meedwene ho, na mesa de me nua ne phone sika no bɛma no nso ka ho, nti na meedwene ho nti. Na nua phone sika nso yɛ sɛn? Pakyɛ, 700. Nti mpakyɛ mekɔyɛɛ no nso deposit. 1,700 no? 1,000 no, sɛ bi a mɛtumi adi 1,700 na mede asɛn me sister na ebi a matwɛn kakra menya sika kakra na no nso mede akɔ akɔyɛ na madi me nua ne sika nso na mahu sika a mede bɛkɔ school mu. Ɛno nso ɛkɔ me sister nso sɛ wɔde sika no yɛ adeɛ, wama me pressure saa sɛ memfa ne sika ma no, mehu kwan a memfa so na mesi mede ba. Meba o, wohyɛ aseɛ wɔ school mu ɛna afrɛ obi, wo friend, na ɔno so? Ɛma wo directives meboa. Pakyɛ. Fa ha, fa ha. Pakyɛ. Na moyɛ. Nti no so far so good no, sika sɛn, bosea sɛn na wabɔ? Wo start na wotumi to bɛyɛ sɛn? Me Ma start betting na ho. na me de 5 5 cedis na na ɛto. Ahyɛseɛ first one na me dii 700 cedis deɛ 1 cedi na One me de cedi. dii. Na ɛbaa sɛn? Nti ɛbaa saa na meka kyerɛɛ m'adamfo no na ɔka sɛ saa deɛ ne mewɔ luck nti ɔka kyerɛɛ me sɛ saa time no mewɔ 300 cedis hɔ na ɛno nso mede kɔyɛɛ deposit ɛna ɛno ne kɔɛ nti ɛkɔɛ no nti nkakra nkakra sika bi a menya biara na mede akɔyɛ deposit na Nti ɛno nso mepɛ sɛ mehu sɛ woyɛ no sɛ deposit no woto ato no kakra kakra. Nti pakyɛ from 1 cedi na aba 5 cedis meboa. Pakyɛ. Ɛna wo increase 5 cedis wodi bi da edi bi da. Pakyɛ ɔno deɛ mamfa andi bi da. Ɛna wo increase kɔɔ sɛn? Ɛna meka kyerɛɛ m'adamfo no na mede seven ɛ ɔma me deposit 300 cedis na ɔkaa sɛ ɔno ara na deposit ɔno ara na ɛde code no ɛto hɔ ama me. Ɛna mede m'account maa no na ɔyɛɛ. Nti 300 cedis no nso ɛkɔduru anwummerɛ na ɛno nso kɔ. Wotwa bɔ mu anaasɛ motwa no kakra kakra? Ɔtwa bɔ mu. 300. Pakyɛ. Na ɔka kyerɛ sɛ ɛno sɛ ɛdi a mobɛdi bɛyɛ sɛn? Pakyɛ na ɔse ɛdi a ɛbɛdi bɛyɛ 4000. Okay. Nti yɛnhwɛ, ɛno ankɔ amma ɛna afei wohyɛ aseɛ nti afei wo deposit sɛn na woto? Na mehyɛ aseɛ na me deposit ebi wɔ hɔ a 200 cedis na ma deposit 50 cedis 50 cedis saa ɛbɛwie na mebɔ ɛyi ɛyɛ sporty hero ɛbɛwie na ɛkɔ. Nti highest deposit a woyɛ bɛyɛ sɛn a a day motumi twaeɛ? Highest a day meka me meyɛ ne kakra nkra deposit ne kakra nkra mada na 1500 wɔ me phone so meyɛ ne kakra nkra mehwɛ na ne nyinaa kɔ. A day no Pakyɛ. twa 1500 no nyinaa Pakyɛ. ɛno nso woanni bi? Pakyɛ. Nti woyɛ saa nneɛma wei nyinaa no bosome bɛyɛ sɛn anaasɛ weeks bɛyɛ sɛn na wode ayɛ saa game wei nyinaa? Pakyɛ meyɛ ɛkɔ one year. One year ni Pakyɛ. na woyɛ. Nti no bosea sɛn na wagye nkurɔfoɔ wɔ sukuu watua wɔn ka? Sika Pakyɛ sɛn na wagye? mentumi ntua. Wagye obi sɛn? Madamfo baako bi mede ne ka 2000. Ɛwɔ sukuu? Pakyɛ. Ɔbaa? Pakyɛ ɔbaa. Ɛna baako nso mede ne ka 1500. Okay. Ɔmo ɔmo na ɛma me pressure na mepɛ sɛ menya na nka mede ma ɔmo na mede me sister sika no kɔyɛɛ. Ɛna wo sister so so deɛ wo deɛ sɛn? Me sister nso deɛ 1750. Ɛna me sister phone me sister ketewa ne phone no sika no 700 cedis. Na maame na ɔwɔ store hɔ no? Maame hɔ deɛ no nso 1000. Ɛna nkurɔfoɔ na meyɛ online business nkurɔfoɔ ntaare a wɔbɛtɔ ɛwɔ mo hɔ no nso ebi wɔ hɔ a ɛmma wɔn Dɛn na de ɛma? sika wɔn de sika no sɛnde me a ɛno nso na mede akɔyɛ. Meba o. So obi tɔ nneɛma na ɔde sika no ma wo a ɔmfa nneɛma no nkɔ? Ebi wɔ hɔ a meyɛ delivery ebi wɔ hɔ nso a menya nneɛma no bi na sika no wɔ hɔ a. Ɛwɔ hɔ. Wo so wo start bɛyɛ sɛ ni bɛyɛ one year ni? Akyɛ ɛkɔ one year. One year na bere bɛn na wo start de ka no? Wo start de na wo ne ka? Me start de na me nde ka. Nti bere bɛn na wo start de ka? Me start de ka last time a yɛkɔɔ school. Na me start de ka. Nti fa sɛ wode ka bɛyɛ 7000 close to 7 7000. Ahyɛ. Maame, masa aba wo so. Ahyɛ daddy. Nti ɛɛ saa yi a woka yi no obi a wo so yɛ kristoni a ɔne akristofoɔ de nam wɔ campus na ɛyɛ dɛn na wotumi kɔ wura saa de wei mu a afei de addiction atumi aba mu a wotumi bɔ bosea de kotwa? Pastor na nneɛma mu eduru time na nneɛma mu ayɛ den. Eduru time na nneɛma mu ayɛ den. Nti na ɛtɔ da bi a deɛ mede bɛtɔ aduane koraa na menni bi. Ɛnna school fees me maame te hɔ a me nana ne te hɔ a otumi dwendwen ɔno nso ɔwɔ pressure. Nti yɛn na mesu gu me yam otumi dwendwene san ɛkwan a ɔbɛfa so a menya school fees no ɛde akɔ Sɛ wo so akɔtua. ɛnyɛ fɛnfɛ ɛnyɛ fee paying. Patro ɛnyɛ fee paying. Ɛnyɛ fee paying. Patro. But ɛdeɛ wobɛtua kakra. Patro metua fees ne hostel fees. Okay. Ah no hostel ne fee wotua bɛyɛ sɛn? Patro 3500. For a year. Patro. Fee no. Hostel no. Hostel 3500. Patro. Na fee no nso yɛ? Fees no nso yɛ 2500. For a year. Patro. Nfa sɛ sɛ wotua ɛbɛyɛ te sɛ 60% or 70% a wobɛtumi ayɛ exams. Patro. First semester no. Patro. Yeah, nansa na second semester wasa atua. Patro yɛtua no one year. Mehu sɛ yɛtua no one year. Patro. But ebi a nfa sɛ first year bɛtumi atua ne nyinaa. But second wokɔ a wo first semester no wotumi tua almost 70% a. Patro. You are good to go. Wotumi atwerɛ exams. Next year no wokɔ akɔgye pass a na wantua wie ma wontwerɛ. Patro. Meboa. Patro. Good. Hostel so koraa sɛ ɔne wɔn yɛ kama koraa na wotua 2000 koraa na 3000 a ɛbɛtumi amoa stay meboa. Nti no deɛ nko ara na ɛha wa ade na saa sika no a wokɔgye no womfa ntua na wokɔgye de kɔtwa saa adeɛ no ɛhɔ na ɛme nwanwa no sɛ confidence bɛn nko ara gyidie bɛn na wɔ tumi de twa saa ade no babasia. Patrɔ deɛ ɔkyerɛ mu kyerɛ me no wɔdaadaa me sɛ mɛtumi awɛn ne deɛ atua sɛ anya ebi deɛ me na ɛwɔ me botaeɛ ne sɛ ebi a me mɛyɛ me online business na meyɛ no sɛ menni ɔboafoɔ biara by the time sɛ mewie sukuu na ebi a manya sika bi na mede apɛ container bi anaasɛ na mewɔ sukuu na mese nka mɛtɔ nhyɛwa ama wɔ sukuu mu ɔba na menya nya capital nti wɔkaa nti m'adwene kɔsii no no so nti na ɛno nso ka ho. Shawarma no wonim yɛ anaa? Pahyɛ ae. Ae nti bi a wobɛtumi ayɛ bi ama adi wɔ fie? Pahyɛ ae. Mm, ɔyɛ. Ogyama! Wapie. Wobɛdi wobɛdi shawarma no. Meda ase. Ɛno wosua wɔ baabi anaa? Pahyɛ ae, mesua wɔ YouTube. YouTube, ah okay okay. Mm. Watry bi da? Pahyɛ bi. Pahyɛ ae. Okay. Na ɛne nwanwa sɛ nipa na odi kan kyerɛ wo no a wosua no, ɛyɛ dɛn na wogyae wɔn akyiri di? Ɔno na ɛma wo delete app no nyinaa firi hɔ. Ɛna akɔ ɔsan akɔka kyerɛ obi. Ɛyɛ dɛn na sɛ obi foforɔ san introduce wo na wogyae saa deɛ ɔkyerɛ wo no ɛkyerɛ kwan? Nipa korɔ no a ɔkyerɛ ɔka kyerɛɛ me sɛ ɛyɛ welcome bonus nti me try a wɔn bɛdi me sika nyinaa. Mete aseɛ. Ɔno na ɛkyerɛ wo. Na adɛn na wo skip wɔ no na asɛ kɔpɛ obi foforɔ no nso de wura baabi foforɔ? Pakyɛ ɔno ankasa akyire no ɔsan sɛnde me code. Ɔno deɛ ɔkyerɛɛ me no ankasa akyire no ɔsan sɛnde me code but na ɔka kyerɛɛ me sɛ Ɛmmoa me still mengyae. Nti na ɛmma nwa sɛ wohunu sɛ ɛhɔ no mmom bɛboa wo sen adwuma bi a wopɛ sɛ woyɛ nti na woyɛ saa nneɛma no. Na wɔn a wɔbɔ bosea wɔ hɔ no, di asɛm no na ka kyerɛ wɔn tumi sɛ sika ma wo bɛyɛ bɛyɛ 2000 thousand. Pakyɛw, m'adamfo no, na ɛyɛ nkakrankakra na na megye, megye wɔ ne hɔ. Ɛtɔ da bi a, ɛkɔm de me a, na maka akyerɛ no, na ebia wasɛn, wama me ebia 400 anaasɛ 500. Ɛwɔ campus hɔ? Pakyɛw, ae. Na mede bi akɔ akɔtɔ aduane, na mede deɛ aka no akɔ akɔyɛ deposit. W'adamfo no, adwuma bɛn na ɔyɛ no campus hɔ? Ofiri fie bɛn mu? Campus deɛ ɔnyɛ adwuma but wabue shop ama ne mother wɔ ne area. Ne area. Pakyɛw. Ɔde saa sika no ma wo? Pakyɛw. Woabɔ no amanneɛ sɛ sika no a ɔde maa no no, biribi sei na ɔde kɔeɛ? Anaa wontumi nka nkyerɛ no? Pakyɛw, mentumi nka nkyerɛ no. M'adamfo baako na mɛtumi ne no adi nkɔmmɔ. Na aka kyerɛ no? Pakyɛw. Ɔno nso wogye no sɛn? Ɔno deɛ me mende ne ka. Wonde ne ka? Pakyɛw. Nti deɛ wode ne ka no, wate sɛ sei na ɔde sika no kɔeɛ? Pakyɛw, daabi. Wo maame nua anaa grandma nua no a ɔboa wo sukuu no, wate sɛ sei? Daabi. Ɔnteeɛ. Nti abusuafoɔ, hwan na ate? Pakyɛw, obiara obiara ntee. Deɛ ɔde ne sika maa wo, ɔmaa wo sika 700 sɛ fa kɔtɔ phone ma no, sika no amma. Wo sister sika no a ɛda hɔ no, ɔde maa sɛ fa to ne hɔ anaasɛ da baabi na akɔfaeɛ? Na ɛda baabi na mekɔfaeɛ. Na akɔfaeɛ. Ɔno nso ɔbusaa wo sɛ sika no wɔ he no, wo sɛ wode ayɛ deɛn? Meka kyerɛɛ no sɛ, ɔno deɛ wa wa wɔka me maame na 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 meka bet ho asɛm. Me nua baako bi na ɔtaa twa bi ɛna na meka sɛ. Ɔno yɛ ɔbaa? Ɛɛ ba m'adamfo bi a wɔwɔ ayi ayi no platform no so me asɛ ada wɔn di me nti me posti me number to hɔ sɛ mesrɛ obi nsɛnde me sika nti mede too comment section na nipa no ɛfaa me number no nti ɛyɛ a me ne no kasa nti ɔno ɔno na me sister ɛɛ mefɛ ɛɛ meka ada na mewɔ hɔ na ɔsɛnde me 1.5 ɛna meka kyerɛ me sister sɛ madamfo bi koraa sɛnde me 1.5 ɔnya firi sporty bet. Ɛna ɔka sɛ, Ei, ɛnneɛ Sporty Bet hɔ no nso deɛ, ɛnneɛ sika wɔ hɔ. Ɛna w'adamfo na meka kyerɛ no sɛ, Oh, ɔno koraa ɔde de nkurɔfoɔ ka. Nti wei ne baeɛ no na me nana no suggestee sɛ, ɛna w'adamfo no a na meka sɛ ɔde nkurɔfoɔ ka na sei ne sei no, ɛnneɛ sɛ no ɛno saa sika no nso bi na mede akɔ akɔyɛ sei no. But menka nkyerɛ no sɛ ɛyɛ bet Nti obi, mfa sɛ abusuafoɔ, obiara nim sɛ deɛ woyɛ no no? Pakyɛ obiara nim. Sesei moabue sukuu anaasɛ monya mmue? Pakyɛ yɛbue ninth of this month. Ɛwɔ sɛ wokɔ. Pakyɛ ahe. Sesei no da bɛn na wokɔ? Pakyɛ menya nhui sɛ kɛ sika koraa mede bɛkɔ koraa yɛ den. Na sɛ wonya kɛ sika na sɛ wokɔ kɔduru a hostel wobɛyɛ dɛ atua? Tuition fee wobɛyɛ dɛ atua? Wo nneɛma nso wɔ hostel hɔ? Me hostel no deɛ yɛtua. Sɛ deɛ na apɛ deɛ sɛ deɛ nti na wontumi nkɔɛ? Ɛka no a nkurɔfoɔ mede nkurɔfoɔ de me no, wɔn wɔ sukuu mu hɔ a nti wɔn frɛ me biara na ɛpushi me nti mede m'account no ma m'adamfo no a boy no a ɔfaa me number wɔ ayi platform no so no mede m'account no ama no sɛ wɔn change password because na mayɛ so addicted to it. Ɛka no obiara afrɛ me sɛ me sister afrɛ me afrɛ me afrɛ me sɛ memfa ne sika no nsɛnde no. Nti seesei no woakra fie on the ninth ɛnɛ I think sɛ ɛnɛ yɛ 21st anaa? On the ninth ɛnɛ nso yɛ 21st nti mfa nsɛm obi yɛ sukuu bɛyɛ 12 days ni. Nti abusuafoɔ nim sɛ wokɔ sukuu anaasɛ wɔn nim sɛ wɔn hu wɔ fie? Pakyɛ wɔn hu me wɔ fie. Deɛ asɛm na wɔka kyerɛ wɔn? Me maame me maame me nana deɛ maka kyerɛ no sɛ sika no a yɛde maa me no nyinaa nni hɔ. Obisaa sɛ wɔ he? Pakyɛ obisaa me. Na ka sɛ kyerɛ no. Na meka kyerɛ no sɛ ɛkɔ na ɔka sɛ. Ɛkɔ he? Ɛyɛ kyakya. Meka kyerɛ no ma mantumi anka ankyerɛ no but ɔno ara na ɛde n'adwene buei sɛ ɛneɛ ɛyɛ kyakya no na. Ah! Wonom wii? Pakyɛ daabi. Wonom nsa? Pakyɛ daabi. Woyɛ virgin? Pakyɛ ae. Woyɛ virgin? Pakyɛ ae. Me menye wo nni. Because ɔbaa basia sɛ wo belt ne ade no, ɛ ne ne dɛ no ɛte sɛn? Sɛ wotwa a, deɛn adeɛ na ɛma ɛba mu a ɛwɔ sɛ metwa no? Ɛte sɛn? Aduane bɛn paa na wopɛ? Kyɛ mepɛ fufuo. Ojama! Papa e! Esu, esu. Ɛne deɛ nkwan? Ɛne deɛ nkwan? Rɛrɛ nkwan. Rɛrɛ nkwan, kama paa. Deɛ apue anaasɛ deɛ mpue? Ɔtwe bia. Ɛne deɛ nam? Akokɔ. Akokɔ. Adeɛ sɔ me so mempɛ paa no no. Nti saa ɛno ne aduane a wopɛ paa? Ɔtwe ae. Ɛnwom bɛyɛ na wopɛ? Ɛnwom. Ɛnwom. Kyɛ mepɛ Star Smith nwom. Nwom. Mm. Mepɛ bia mepɛ sɛ bia mu sɛ bia wopɛ gospel bia na high life na bia wopɛ wopɛ R&B anaasɛ saa na mepɛ sɛ mbisa wo. Deɛ na wopɛ? Mepɛ gospel but me me saa pɛ Black Sherif nnwom paa. Ɛno na metaa tie. Metaa tie. Okay. Mm. Nti sɛdeɛ wobɔ nnwom no a ne dɛ si yɛ wo ne wo ho si yɛ w'adwene mu ɛne wonya fufuo, rɛrɛ nkwan ne akokɔ anigyeɛ bi a ɛba wo mu no ɛne saa ɛyi no fɛn sɛn game no a woyɛ no ma bet no sɛ wotwa a ɛte sɛn? Wate me question ase? Anigyeɛ no a wonya de di saa fufuo no ɛne rɛrɛ nkwan ne akokɔ no ɛne wotie wo gospel ne ade ne Black Sherif nnwom no a anigyeɛ no wɔ mu no ɛno ne anigyeɛ no a de twa ma bet no difference bɛn na ɛwɔ mu ɛte sɛn? Pakyɛw bet no deɛ anigyeɛ biara nnim but nkurɔfoɔ no a mede wɔn de me mede wɔn ka no frɛfrɛ me a na ɛma ɛpushi me ɛduru time bi koraa na mekɔ akɔfa aduro koraa aku me ho. Ɛdɛn na wanku wo ho? M'adamfo no a ɔpekee me number no Emu hɔ na ɔgyee me m'ayi no na ɔblɔkee m'account no sɛ menya abotare na memfa m'ani nto me nana. Deɛ account na ɔblɔkee no? Ɔgyee me bet account no na ɔchangyee password no. Ɔchangyee password no. Mm. So bet no ɔmo wɔ ɛfrɛ no sɛn wɔ hɔ account number? Pakyɛ. A de tum. Pakyɛ. Nti wotwa a wotwa no sɛn? Kyɛ. Ɛyɛ deɛ deɛn? Ɛte sɛn? Obi a ɔnnim no, intro no te sɛn? Wopɛ sɛ wotwa a. Pakyɛ wotwa a, wokɔ deposit hɔ no na sɛ. Wo sika no wɔ hɔ. Wode sika no, sika no a woyɛɛ, wopɛ sɛ wɔde to no, wotwe, wobɔ so a, na wa approve. Na abɛtɔ w'account mu na wode abɔ. Na woto a, ɛyɛ deɛ adeɛ ho na ato? Ɛyɛ nnipa mmienu na wɔko na ase wei na ɛbɛ wini anaasɛ ɛte sɛn? Akɔyɛ sɛ nipa baako nti wɔhuri kɔ wiem a na number no ɛɛkaunte. Ebi a wode 50 cedis na etwa a, ɛyɛ ɛkaunte 1, 2, 3 nti ɛyɛ times 5 a wobɛnya times 5 of 50 cedis. Ebi wɔ hɔ nso a ɛtɛrɛ bi a ɛboro ɛboro time 1000, ɛtɛrɛ bi nso ɛba 1.0. Ebi nso wɔ hɔ nso a ɔnhuri koraa. Ebi wɔ hɔ ɔnhuri koraa, ebi wɔ hɔ nso ɛba 3. Na ɛba so wɔnhuri a wontumi mpia no, wo ankasa nim wɔn ano nhuri. Ohuri na sɛ ɛkɔ a, wo sika no kɔ. Wow. Na deɛ wɔn de bɔ bɔ wɔn bɔ bɔɔl so a yɛpɛ wina no ɛno deɛ wonim twa? Ɛno deɛ menim. Ɛno ne deɛ wo deɛ woyɛ difference bɛn na wɔ mu? Wei no yɛ quick anaa wo deɛ no? Wei no ɛno deɛ me me deɛ no ɛyɛ quick. Ɛyɛ quick o. Na aviator so yi? Obiara tumi twa. Yɛsɛ baako bi so plane wotena plane mu a ɛbɛkɔ sorosoro. Aviator no deɛ mentwa bi. Ntwa bi da. Mm. Ei, na watumi asua ɔbaabasia ho wei mu nyinaa. Wowɔ mmaa no bi wɔ campus a wɔn nso twa bi anaa? Pakyɛw dɛ, m'adamfo bi na pɛ sɛ osua na manka ankyerɛ no, mepa no kyɛw, yɛdii no, ɔyɛeɛ a still ɔse ɔntie, but na m'adamfo baako bi nso, ɔyɛ bɛɛma, yɛne no na ɛkɔsua adeɛ bom, nti ɔno na ɛka kyerɛɛ no na ɔyɛeɛ, ɔ. Wɔ downloadii app no maa no na ɔ log in no so mepaa no kyɛw saa wɔ nti nti ɔmo dii no hundred cedis na mede no tenaa ase na metuu no fo aa na ɔgyaeɛ nti ɔno de wankɔyɛ bi. Okay nti sɛsi a no yɛnyɛ wo dɛn? Sɛsi a mepɛ sɛ mepɛ sɛ Nti yɛnyɛ dɛn? Mepɛ sɛ me blocke m'account no nti. Nti ɛnyɛ w'account a wo blocke ɛno deɛ ɛnyɛ m'asɛm nti yɛnyɛ dɛn? America eh, Massachusetts ɔmo lawyer baako atumi ayɛ president wɔ America, Bryan Adams, America prisoner bi a opie slavery time no, okukuu ne master na yɛde no kɔɔ lawyer no hɔ. Ɔka n'asɛm nyinaa wieɛ no, slave a ɔkɔkuu slave master sɛ yɛbɛku bi. Na Bryan Adams bisa no sɛ, nti menyɛ dɛn? Menyɛ dɛn? Ɔsi twitwa twitwa gye me. Yɛkɔ court a na slave no wadi nkunim. Esi ɔde abɛdan a wakosɛm ni nti yɛnyɛ dɛn? Pakyɛw nti mepɛ sɛ mo boa me na metua me ka no. Wo ka 7000. Pakyɛw. Na school deɛ wonkɔ? School no mɛkɔ. Menya provisions ne kɛ sika de kɔ. Ɛna de na nka nkyerɛ wo maame nua na ɔwɔ store hɔ no sɛ sei na aba na ɔmo kɔtua mfa ma wo. Daabi ɔnte ase. Adɛn nti? Ne bo bɛfu me a ɔnhwɛ me bio. Ah ei! Babette yi sɛ na me mesua adwuma wɔ hɔ o, nti menim mu kakra. Na papa. Na woyɛ adwuma wɔ hɔ anaasɛ wosua adwuma? Ei, boy. Ɛyɛ sɛ ade pam ara no no. Papa, na meyɛ adwuma wɔ hɔ. Na yɛ manageress anaasɛ overseer? Na menyɛ manageress biara, papa. Nyɛ manageress. Na gyina machine no ho? Ah, na megyina machine no ho. Papa, da biara no, ɛyɛ a na ɛtɔ ebi awerɛho, ɛtɔ ebi so ɛsere. Deɛ ɛsere nie. Bohu sɛ wohu papa papa paa a wanyini o, ne tiri nwi fita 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 fita, na bɛɛte adi no na waworɔ n'ataade de huhu ne ho. Obi wɔ hɔ nso a papa wɔtim fam de ne nkotodwe nyinaa gu fam hwɛ soro. Ɛwɔ shop hɔ? Ɛwɔ hɔ, wɔti nisuo sɛ akwadaa. Deɛ bɛɛte bɛtumi ayɛ no, obiara ntumi nyɛ da. Na wɔn saa no wɔtwa sika kɛseɛ anaa? Papa ne last nyinaa na ɔde agu soɔ no, ne last nyinaa. Na yɛwɔ spin wɔ hɔ, yɛwɔ kino so wɔ hɔ. Hey, wodi Ae. nyinaa. Ah, papa sɛ meyɛ na meyɛ adwuma wɔ hɔ deɛ Gya menim. ma bɛku yi o. Yɛwɔ spin, yɛwɔ kino wɔ hɔ. Kyekyɛ mu ɛ. Na kino no yɛ ayɛ sɛ loto. Ɛna spin no etwa ne ho sei no. Ha, ɛna etwa ne ho. Nti ebia number no ebia 5 no watwa. Ebi wɔ single one no bi otumi twa no 20. Ɛyɛ mmɔho mmɔho. Wotwa no mmɔho no wadi ne mmɔho. Bonsu obi gyina hɔ na ɛwan sei aa, bonsu sɛ ɛwe sei a, ɛwe na wanhwɛ yie a paper no otumi Woanyɛ ɔde kyɛ otumi to sei na ɛbɛbɔ w'anim. Ɛna sɛ ɔmo tumi twa bɛyɛ sɛn? Obi tumi twa bɛyɛ sɛn? Ɛɛ papa obi bɛgyina ho a n'adwuma no no obi wɔ odware anɔpa n'adwuma ne se wɔba hɔ na waba abɛyɛ ne waba abɛtwa ɛyi loto anaasɛ wabɛtwa spin ɛna bɔɔl so deɛ wɔ hɔ na papa woyɛ addicted ɛɛya nti deɛ me nua baa yi te a ɔɔka nyinaa no mayɛ adwuma wɔ hɔ pɛn na wo mpo koraa no a wote ho no papa woanhwɛ yie ne Nyankopɔn amfa wo afa abɛbɔ ka. Waso kɔyɛ wo ho gangali a oh menim deɛ ɛba cos ɛyɛ afidie obiara nim number ɛba nti wo kora wote hɔ a wotwa no wonim number ɛba. Na sɛ ɔmo diɛ no nso ɔmo ɔmo ma obi. Ɛne asɛm no ɛne nti no sɛ woanhwɛ yie na onipa korɔ no twa nti no deɛ ɛyɛ ne nie onipa korɔ no twa wɔ sɛ ɔgye sika woannye sika na sɛ wan ara na ɛdi no a wɔtumi gya hɔ na wabɔ ka ɛne buroni so na ɛyɛ adwuma ɔba na ɔbɛkyɛke na wabɔ ka yɛyi wo adi. Na odi so so otumi ma obi. Oti na meka sɛ otumi ma obi nti wɔkɔ saa no a wontumi nka ho hwee. So last ɔma obi. Oh last ɔma mi bi ɛna ɛhɔ ɛna meka sɛ ɛyɛ papa ɛyɛ na ɛhɔ dɛdeɛ. Ayi. Nti ɛhɔ no sika obi di pa ɔma obi ɛwɛ mu obi pa bɛyɛ sɛn. Oh papa bɔɔl no deɛ ebi tumi maa mi 800 cedis. Ayi eight bɔɔl no bɔɔl no deɛ ayi. Under 2.5 no ho akɔneaba no nyinaa Ɛyɛ, twa so, gya wa. Ae, gya wa, metwa bi wɔ ha. Na deɛ me papa ɛbaa yɛ a manyɛ me dɛ yɛ aviator no. Ae, nipa ntim. Plane nipa ntim. Nipa ntim nso so wɔtumi tu. Ɛno sɛ papa na mewɔ Techiman no, yɛwɔ ka bi sɛ ka dɛn kɔ de me ti wura mu. Nso Nyankopɔn dii me ho afofie. Wode wo pay kɔto so? Me pay. Apa sɛ na meyɛ service, me service sika na mede ka mede kɔ akotwa. Ae, so Nyankopɔn yɛ adom ma meyi me ti firi mu. Ɔsi ɛbɔ no. Papa. Ɔsi awerɛho. Awerɛho. Ɛsɛ ɔkɔ sukuu. Level 300. Wei kura ɔsɛ hia adoption. Nti mo a mo hwɛ mo tie so obi kura bɛyɛ adoption kura na nkɛde ne bɛma no. Maame obi ba so yɛ ɔbɛyɛ adopte wa bɛkɔ. Pacho, pacho ayi mɛkɔ. Ba me nana nim sɛ maba ha nti. Ɛna meka yi sɛ, asɛm o. Me dɔfo, meda ase sɛ wogyee berɛ ma yɛkɔhwɛɛ video no. Ɛbaeɛ sɛnea medii kan kaeɛ no, afei na wo nua bi de ne ho rehyɛ mu, anaasɛ wo nua bi wɔ mu deda, anaa sɛ afei na ɔde ne ho rehyɛ mu. Hyɛ video wei mfa mma no. Ɛsiane sɛ asɛm wei deɛ, Yɛn ta kɔ wɔn a wɔtaa twa bet no, adeɛ yɛ sista kaeɛ yi deɛ, ɛyɛ nokorɛ turodoo. Obi wɔ hɔnom a, ɔde baako, ɔde one cedi kɔdi kɛseɛ, ɔhu no sɛ ɔde sika kɛseɛ kɔ a, ɔbɛyɛ dɛ, ɔbɛtumi adi kɛseɛ. Nti ne first akwaaba ɛna ɔtumi winii saa no, nti na ne tirim yɛ no dɛdɛɛdɛ na afei deɛ, ɔsan so de sika puduo ahyɛ mu, sisi ɔde ne school fees, ne sister sika Sika bi a ɛbɛba abɛka ne nsa biara, ɔde retwa bi. Ɔde retwa bet no bi. Ɛna sisi a no ne school fees yi, ahwere no. Sisi ɔnni sika a ɔde bɛkɔ school. Level 300 student a, wonim sɛ efie nni bi. Efie nni bi. Na waa wopere nya sika, wowie a na ɔde wo sika no akɔhyɛ bet mu. Na sisi a hwɛ baabi a akɔ akɔwie no. Nti, yɛmfa afutuo kɛseɛ mfa mfi asɛm wei ho. Obi wɔ hɔ ɔbɛka sɛ oo ɛna ma me ma menyɛ ɛnɛ deɛ mendi ɔkyena mɛdi. Sei a wɔn korɔkorɔ sei a na wode sika kɛseɛ ahyɛ mu. Yɛtumi de sika kɛseɛ ahyɛ mu. Sisi ano one sika no ahwere no, ɔnie wɔanya sika no mfasoɔ biara. Nti yɛmfa yɛ sister asɛm wei ntu yɛn ho fo paa. Ɔno na wakɔ mu na ɔnim the way a anaasɛ sɛnea esi fa ɛteɛ. Ɛno nti na ɔde ne life experience wayɛ dɛn waba abɛhyɛ de ama me ne wo. Nti yɛmfa afutuo mfa mfi mu. Afei na wode wo ho bɛhyɛ mu. Afei na w'adamfo bi introduce bet ama wo sɛ fa wo ho hyɛ mu. Fa story wei etu wo ho fo. Aha ɛna mede mo ebesi na meka wo sɛ ha egu so ayɛ Emergency Ghana TV ɛso subscribe na like na hyɛ nso ɛmfa ma afoforɔ nom. Edin a megye so a ne kɛkyɛ maame esi ɛne sin. Ebusua yɛbɛsan so edi nhyiamu ɛwɔ ha bio. Makra mo.